Ɛno ada Sporting CP wɔn ɛtena fie. Ɛyɛ adeɛ sɛ Sporting CP Arsenal ɛkɔto wɔn sɛ wɔn atena baako a wɔn ntumi ante. Kai Havertz ɛna enya the only goal ɛnso ɛde ma wɔn. Afei Santiago Bernabeu, Mbappe ne goal na onyaayɛ ɛde ma Madrid on the 74th minute no, ɛno ana ɔmu kurakura mu a ɔma ntumi anhyɛ bi anka ho. Luis Diaz anya goal, ana afei Harry Kane ɛnso anya goal, ɛnti ɛyɛ two goals ana team a ne din de Bayern wɔn nso ɛde ma Madrid a Madrid ɛntumi ante. Ɛno yɛ UEFA Champions League. Ɛno adamate sɛ ɛtɔ dwa ɛna anɔpɛ no yɛka akyire ɛde ama ɛnɛ ɛdamate sɛ aka nyinaa ɛnso ɛtɔ ɛne mepatɔ yɛbɛnya Barcelona wɔ abere a wɔn nso ɛne Atletico Madrid ɛde esi ɛne. Afei Paris Saint Germain wɔn ɛne Liverpool na ɛbɔ. Ɛno ɛyɛ Paris, ɛno hɔ na saa game no ɛnso ɛtɔ dwa. Na ɛno ada sisia no records pii na ɛpiepie bɛtaa. Wonim sɛ wokɔ Premier League no mu a, sisia no Premier League wobɛka ɛna no da mɛka kyerɛ sɛ Premier League no bɛtumi anya eight clubs a wɔn ɛkɔ Europe. Na sɛn na esi teɛ? Team a ɔbɛtɔ so num no wɔtumi qualify ɛbɔ Champions League ɛma no yɛyɛ. Team a ɔbɛtɔ so 6 ɛne 7 no, wɔn bɛkɔ Europa League ansa na deɛ ɔbɛtɔ so 8 ɛnso akɔ ɛyɛ UEFA ɛyɛ Conference League. Wɔbɛka meka kyerɛ sɛ na wɔn hia win anaasɛ ɛyɛ draw kɛkɛ. Premier League club a wɔn nso ɛwɔ Champions League na kyerɛ sɛ Arsenal no ada wɔn win na wɔn nyaeɛ no aboa ma Premier League clubs no sisi adeɛ ɛyɛ five teams ana wɔn bɛtumi ɛde akɔ UEFA ɛyɛ Champions League ɛyɛ next season. Ɛne yɛn nkɔmɔ kakra nso a ɛgya ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ yɛka tiri ɛde ama na Chelsea player Enzo Fernandez nso sisi adeɛ yɛsi ne ho yɛ ɛyɛ hi paa wɔ team no mu no. Yɛsɛ wɔn adwane yie paa. Enzo ayeyaa sisi adeɛ yɛsɛ akɔ ase Madrid na na ɔbɛkɔ. Ɛnti reporter mɛnsa kaa sɛ ne agent ɛnso ne Chelsea mpanyinfoɔ ɛredi nkɔmɔ a kyerɛ sɛ wɔn de official transfer request ɛde kɔ akɔma Chelsea sɛ team bi aba next ka ne yɛ a wɔn mu ngya no ma kyerɛ sɛ ɔno nso nkɔ. Na ɛsɛ aberantɛ deɛ ɛyɛ ne ya paa yɛ sɛ n'ano da Chelsea bɔ FA Cup a yɛsi Port Vale yɛmfa ne nka. Ɛno ana ɛsɛ ama aberantɛ no wadwa yɛ paa deɛ a wɔyɛ n'adwene sɛ Chelsea bɔbɔ kɔ no ana afei ɔna ho mmɔ biem. Ɛno yɛ report ampakyɛw efi aberantɛ no akate ɛba ɛwɔ dwumadie so a ɛna anɔpɛ meka akyire ɛde ama. Na meba bibire mu ha na maba abɛdi nkɔmɔ na CAF president ɛyɛ ɔpanyin ne din ade Dr Patrice Motsepe. Reporter me nsa kaa sɛ sisi ɔhwɛ no Senegal na ɔwɔ na ɔn sɛ Senegal ɛne Morocco ayi a ɛbaa yɛ yi papa. Since then ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔkɔ Senegal na wɔn de aprabɔ asase a wɔn ɛboa sɛnea ɛbɛyɛ bɛtumi aboa na ɛbibire mu ha ɛba ɛyɛ yɛ football no a wɔmɛtumi adi mu ntintima yɛ paa. Ɛnti yɛsi ɛna anɔpɛ yi ana Patrice Motsepe ɛnso akɔ akɔdu Senegal kyɛ sɛ ɛneɛ wɔne mpanyinfoɔ nyinaa asiesia na ebia ɛtena yɛmuna na ebia nkɔmɔ bi a ɛda nso ɛwɔ deɛ ayɛ ti mu no na ne nso no ho nsɛm no atumi aba no agya yɛka akyire kakra ɛde ama. Ɛno ada Mikel Arteta ɛkasaeɛ ɛno ebisa sɛ Sporting CP na nka nim sɛ nka agya nkodaa wei deɛ nka mote ɔma tetra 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 na mobɔ ntena na ɔso Onyame anim neɛ ɛno ɔmo game na ɔmo bɔ first half no na ɔmo yɛ bit ɛyɛ close, ɔmo tumi yɛ adwuma no paa. Na ɔno deɛ deɛ ɔbɛka nyinaa yɛ sɛ sisia no match na ɔmo abɔ no first half na ɔmo abɔ saa na ɔsi ohu no first half ɛkyɛ sɛ return encounter ɛwɔ hɔ. Ɛno bɛtɔ dwa ɛwɔ Emirates. Wei deɛ obi ma nso na ɔmo kɔɛ ɛnti ɔmo akɔ akɔbɔ first half. Second half no wɔtwɛn sɛ ɛno bɛtɔ dwa ɛnso ɛwɔ England. Ɔsɔ ɔmo bɔ wie a ansa na Arsenal hyɛ aseɛ adwumi sɛ bi a UEFA Champions League no so ɔmo bɛgye anaasɛ ɔmo ngye no. Ɛno yɛ ɔmo return encounter wɔn ɛne Sporting CP ɛbɛbɔ wɔ England na ɛno ɛna ɔmo ehu de wɔ nneɛma nso esi ɛkɔ. Ɛno yɛ report a ɛba ɛwɔ dwumadie so a Arsenal head coach Mikel Arteta ɛka ɛkyɛ na anɔpɛ no me nso mepere akyire ɛde ama wo. Maame nkɔ Bayern Munich na wokɔ Bayern Munich bɔbɔkuo no a over bɛyɛ 25 years nie ɛnyɛ adeɛ sɛ Bayern Munich ate Madrid akɔ so ɔmo wɔ Santiago Bernabeu. Wofa na kyerɛ sɛ 2000 and ɛyɛ 2001 season a kyerɛ sɛ ɔmo yɛ saa deɛ no. Since then match bi a ɔmo ne Madrid abɔ ɛwɔ fie bia no a kyerɛ sɛ ɛyɛ away ɛde ma team adidi ɛde Bayern mpakyɛw ɛneɛ ayɛ na kyerɛ sɛ ɔmo alose, ayɛ na kyerɛ sɛ ɔmo alose bɛta. Ɛno ada Vincent Kompany after 25 years no papa no akɔ akɔyɛ saa deɛ no ɛwɔ Santiago Bernabeu a ɛne yɛ reporter ɛba ɛwɔ dwumadie so a ɛna anɔpɛ yɛka akyire ɛde ama. Na Ancelotti ane ebisan sɛ wo nso wɔ game bɔ na wo ne ɛyɛ PSG ana ɛde si ani Liverpool fɔ mayɛ ready. a mbɛtumi de akyia PSG na no so na no da wɔn game a wɔn kɔbɔ ne wɔ tia no. In fact, saa 20 minutes bi bɔɔl no a wɔn bɔɔl yɛ wɔn ammɔ ne yie no, wɔse sɛ wɔn bɔ no saa deɛ a, ɛntumi ɛmmɔ wɔn kwan, na mmom no other half na aka kyerɛ sɛ wɔn ɛbɔɔyɛ ɛwɔ ɛyɛ first half no, wɔse saa deɛ na ɔtwɛn na no da wɔn bɔ game yie paa. After saa 20 minutes na wɔn bɔɔl no, ɔman sɛ dɛ ɛho so no, other minutes na aka nyinaa nneɛma kɔ yie ɛde ma Liverpool bɔbɔ kom bɛgye sɛ win no na ama. Wɔse so wɔn tumi yi na wɔn na sɛ wɔn bɔ saa bɔɔl no paa deɛ a, ɛnna ebɛtumi aboa ma Liverpool wɔn nso game a wɔn ne PSG ahyia no, nneɛma tumi ayɛ kama ɛde ama wɔn. Ɛna ebisan sɛ Alexander Isak aberante no ayɛ okay na no so sɛ wɔyɛ okay nti na ɔde naka squad no ho no, ɛnyɛ saa paa de anka ɔno ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔde no bɛka squad no, na mmom no ɛnyɛ adeɛ sɛ aberante no bɛ start game no, but Alexander Isak ebɛtumi anya minute kakra abɔ. Ɛne yɛ report ampatɔ panyin no ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Na mekɔ DR Congo na makɔ akɔdi nkɔmɔ kakra. Aaron Wan Bisaka ɛyɛ play osi akan ɛde ma West Ham United, na mobɛka anaa no da World Cup no ɛsisi a DR Congo a qualify ɛsiane sɛ ɔmo te Jamaica, ɛnso ɛte Jamaica man no ɛtwa ɔmo to mpire atena baako, ɔmo ntoma ate, na ɛno na ɛma ɔmo qualification. Wɔn qualify bɛbɛ pɛ ɔmo bɛdu ɛyɛ DC no, ana yɛ sɛ ɔmo president ɛka kyerɛ ɔmo so wɔn anya aba paa deɛ a, anigye wɔ hɔ, nti player bia nya de sɛ player bia ɛbɛkɔ ne club. Na saa time na kyerɛ sɛ FA Cup game wɔ hɔ a West Ham United ɛne Leeds United ɛbɛbɔ. Ana yɛsɛ West Ham United twɛn krataa ɛde bɛɛ ɛyɛ DR Congo ɔmo president ɛka kyerɛ ɔmo so aberante ɔmo nya no kwan na nka aberante no mena na nka agya wɔmena mɛsi akan ɛnso ɛmfa ma West Ham United. In fact, wɔn sɛ saa letter deɛ ɔmo twerɛ a wɔn de brɛ ɛyɛ national team no, yɛsɛ letter no bɛdu a, president sɛ wɔatia letter no so, ɔma Aaron Wan Bisaka ɛnkɔ, ɛsiane sɛ DR Congo players no a wɔn kɔ bɔɔl wɔn yi Jamaica firi mu a ama wɔn kɔ World Cup no, ɔyɛ biribi di ama wɔn anigye bi wɔ hɔ a ɛsɛ aberante tumi enjoy bi, nti wɔn ama aberante no ankɔ. Reporter mi nsa kaa sɛ yɛsɛ West Ham United sɛ wɔn de asɛm no kɔ akɔma FIFA ɛna DR Congo fam na mɛkyerɛkyerɛ mu mu gye reason wɔn nti a wɔn ama Aaron Wan Bisaka ama Messi aka fa ma wɔ abira akonnwa ɛda hɔ de ma aberante sɛ ɛsɛ otumi ba mpo international duty bi nso ni hɔ a na nkɛse aberante n'ani kwan sɛ ɔba. Ɛne yɛ report efi West Ham United akati ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛnan nɔpɛ ɛne mi ka akyire ɛde ma ɔbɛka last bɛyɛ week ana meka kyerɛ sɛ wokɔ Romania, ɔmo head coach ɛne din ɛnso ɛde ɛyɛ Lucescu. Papa no ɛkɔ kotwa hweyɛ wabɛn na kyerɛ sɛ ɔmo yɛ training na ɔmo de ne kɔ hospital ama ɔmo so ɔmo hwɛ no, biribi a yɛayɛ okay. Baatɔ deɛ aba nie, yɛdze papa no wanya fim at the age of 80. Ɛne yɛ reporter efi ɛyɛ Romania kate ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ no yɛka akyi kakra ɛnso ɛde ma na maame Alexandro Bastoni na mini akwadaa no nkɔmɔ kakra. Yɛse Barcelona fɔ akwadaa ne boɔ paa yɛ 60 ɛyɛ million. Yɛse ɛno na Interfoɔ se wɔn pɛ, na yɛse Barcelona so mbɛtwa 45, na saa 45 na ɔmo tua ɛde ma Alexandro Bastoni. Na afei ɛna yɛse sɛ deɛ ɔmo bɛte ase o, sɛ ɔmo nte ase o, Barca ɛne ɔmo ba bɛtena ase. Na aberante no ankasa deɛ, already medical ka kyerɛ sɛ Alexandro Bastoni, yɛsɛ ɔno ne contract ho nsɛm kwan mpo deɛ, personal terms no ɔmo agree a ne sa ama aberante no agye atum sɛ ɔbɛsi akan ɛde ama Barcelona abɔbɔkuo no. Ɛnti sɛ sika yi a ɔmo de akɔ yi ada sɛ Inter bɛgye anaasɛ Inter ɛnye no, ɛbrɛ ɛne hyɛbrɛ na ɛbɛkyerɛ bɛtaa ɛno. Na Rio Ferdinand sɛ wɔne wɔnte biribi aseɛ because wɔse Barcelona foɔ pɛ sɛ ɔmobɔ Manchester foɔ korɔ no. Ane ebisa sɛ asɛm bɛ no so o so ɔtete sɛ Alexandro Bastoni mu koraa no 60 million, Barca so mbɛtwa 45 ɛyɛ million euros, na so ɔmu tua sɛ sika no sɛ wɔne Rio Ferdinand sɛ so ɔmu kɔtua 26 ɛyɛ million pounds sɛ wɔn de pɛ aberante de deɛ de Marcus Rashford a, in fact, Nyame anim nie, ɛyɛ daylight ɛyɛ robbery ana kyerɛ sɛ wɔn yɛ Manchester United, ɛsiane sɛ Marcus Rashford bɔɔl no a ɔbɔ no ɛnyɛ £26 million asɛm o. Wɔsɛ akwadaa no onim bɔɔl ne bɔ yie paa mpo. Yɛse nkurɔfoɔ yi ntua Barcelona sɛ ɛboa no koraa wɔ soro ɛne 26 ne koraa no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔmbɛtua. Afei koraa deɛ ɔmo ne ayi ba Manchester foɔ ba bɛtena ase na nka sika no ɛso bɛte ɛso atumi ate. Ana Rio Ferdinand sɛ adabraka na akwadaa wei deɛ, sɛ mpo motɔ no koraa ma ne bo £34 million koraa no a, so na Barcafoɔ asisi Manchester United, ɛsiane sɛ aberante ne mpo a ne bɔ paa. Ɛno yɛ report a me nsa ka ɛwɔ ɛyɛ dwumadie so bɛtaa. Afei na wo ne ɔyere awale te sɛ Steve Zanda Kwadwo bra na mema kwan a yɛfa so a yɛde wo na wohyia Antoine Griezmann a, na wabisa sɛ sabio ɔne ne yere da a ɛyɛ a ɔyɛ ne sɛn, because ɔne ne player. Ne ma mmiɛnsa wɔn nyinaa date yɛ pɛ, yɛ wɔn mo ɛyɛ date pɛ, ɛyɛ ne dɛ yi on the 8th of April ɛna yɛde wɔ ne ma mmiɛnsa no nyinaa. Ɛne akwadaa ne din ɛde Mia, wɔn onya ɛyɛ 10 years, yɛ wɔn on the 8th. Afei aberante a ne din ɛde ɛyɛ Amaro, wɔn nso 8 saa, ana Aba wɔn nso 5. Ɛdabi, ɛyi Amaro deɛ yɛ 7, ana Aba deɛ yɛ 5. Nti mpatɔ yɛka players a yɛsɛ ɔno timing na ɔno saa goals no sɛ no ɛgyina ne bɛrima mu so ka ho ɛhɛn. Nti mi ne mma no nyinaa batɔ ne nkwadaa mmiɛnsa yɛda screen so yi so yi, wɔn mu nyinaa and the 8th ana kyerɛ sɛ yɛwo ɛyɛ nkwadaa no. Ɛne yɛ report a efi ɛyɛ aberante no akate ɛnso ɛde ɛba na yɛse Madrid wɔn mu players yi anɔpa yi wokɔ training grounds a, ɛne ɔmo anim huhuhu. Yɛse player biara anim nyɛ fɛ adɛn nti a sɛ ɔmo atena Santiago Bernabeu akɔ akɔlu so na ɛno ada kora mpo deɛ sɛ yɛse ɛyi nsɛntwerɛfoɔ yi ɛfrɛ ɔmo sɛ wɔn mo na mɛyɛ ɛmɛkasa. Kylian Mbappe, ɔmo frɛ no ano ɔsɛ me Mbappe kwaku mimo o, ɛnyɛ adeɛ sɛ mewɔ biribi aka ne. Yɛse Mbappe ɛkɔɛ anɔpɛ mekɔdi nkɔmmɔ kakra ɛkɔyɛ matches a yɛsi Alvaro Arbeloa alusu a after 20 19 matches no walusu ɛyɛ 6 matches. Xabi Alonso wɔ no na wɔbɔ 28 ɛyɛ matches, wɔlusu num pɛ. Ɛno koraa yɛ pam na amanfoɔ sɛ ɛneɛ Arbeloa yi ɔno nso ɛbɛpam no anaasɛ yɛmpam no. Ɛne yɛ report a ɛba na wɔse yɛnka bɔ obia nkyɛɛ sɛ wɔn mu kɔ Munich a comeback na ɛbɛyɛ adwuma. Ɛno yɛ Alvaro Arbeloa nkɔmɔ kakra a wɔde to dwa na owie na ɔse Mbappe ne bɔɔl na ɔbɔɔ yɛn deɛ yɛni Mbappe. Ɛno na aberante no ɛyɛ sɛ Mbappe yɛ saa deɛ no a ɛne ɛboa ma Madrid bɔbɔ kɔ na nneɛma ɛkɔ yie ɛde ma wɔn. One of ɛyɛ those days ɛyɛ no ada a nneɛma nsɛ da ankɔ yie amfa ma wɔn. Nkɔmɔ kakra nie. Madrid nso wokɔ a, Thiago Pitarch wɔno ne akoda a wɔsua yie paa ɛwɔ Real Madrid bɔbɔ kɔ na quarter final ɛwɔ UEFA Champions League wɔno nso asi akan ɛde ama mu. 18 years ɛyɛ 247 days pɛ aberante na record ne ekura no ɛnso ɛyɛ ɔmo player ɛyɛ Raul 1996 ano yɛ saa record no. Ɛnsɛm no ɛdɔɔso yie paa bɛtaa kakra a ɛyɛ sɛ wo nsa ɛka nie. Kwabena, sɛ deɛ mɛte sɛ Lionel Messi wɔn sɛ aberanteɛ no ne trophies a ekura no ɛwɔ Champions League na nka ɛyɛ nan. Yɛsi UEFA foɔ sɛ ɔmo de ɔmo recognize mmiɛnsa pɛ, ɛsiane sɛ 2006 deɛ no aberante no ɔbɔ ɛwɔ prae wɔatumi a ɔmo final no bi nti no wɔn a mo bi di a wɔanye. Nti ɛno no deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔmo de bɛka Leo Messi ho. Ɛne yɛ report a me nsa ka ɛwɔ dwumadie so ɛna anɔpɛ meka akyire ɛde ama na yɛsi Simeone sɛ wɔ map up strategy a Lamine Yamal ɛnɛ wɔma ne nya ahaban koraa no wate awe na nkae sɛ Barca nso atumi awe ne game. Nti chairman nso deɛ no nti yɛmfa nsia. Ɛno no yɛbɛsa akɔ biom. Yɛmfa nsia. Na sɛdeɛ ho nsɛm no si, but Michael Olise no na menim sɛ ɔbɔ bɔba ɛnora deɛ. Ɛnim bɔ no bu. Michael Olise player no a wamboa Nyankopɔn. Bayern paa yɛ Luis Diaz. No, sɛ Luis Diaz hu so a oh Kɛnɛ nkɔ- te sɛ kɔ- ne kɔ bɛtumi Olise si asɛm bɔ ado bɛyɛ 5. Oh, anka ne anka sɛ deɛ anka ɔmo yɛ Chelsea deɛ ni bi. Aberante ne bɔbɔ. Anka ebewia ne bi a 7-1 pɛpɛpɛpɛ na anka kyerɛ sɛ ɛho ayɛ kababusua ɛɛ yɛde wasia nom si. Okay, Gabi Suam Gabi the foreigner. I say for the outcome ne aba yɛmmra na abɛdefoɔ mɛka me ho.